Yase yamwakwa baby Adom TV Badwam dwumade no so da Dr. Benjamin Nuakwa say wiki mo boa yempa mfasode ya ewo fruits emu ti ochena yakopon ya Adom a wada wo masaka ye ho na yemfenyu aseda no ye wodi a wo afi na wodi afidie no ato ha na ha ya Adom TV Badwam ehase ahomache no num abapa hosimaduasa ye di dwuma no a eni ababedru sabre ya give us Herbal Center abadendwe mu a enura hodo a wonmo no ene wonmo ba be kasa e de afa ho tinyi free ha aka cho se woti bibia ya pomudin bia ya me tune off enka se bi obi tuatua waso bia na enye wo a na nso betimi atie ama obi e ne sa ebebo ye nyina betimi abo ye ho ban afi nyawa ene ne ma hodo bi e ho nti wo ahena gye dwa ne chene die kuma se na papa bi Mr. Hart bi owie na na billboard kesi eche nkwa ya mi so wa hini peso di na de me mo akwa be me just sister bia boko boko nso enye boko de adai me na nkwa so a me be ya na ya frame krom se me na ba akwa waka no nyame ato nsa frame nti asene abusuan e wo kumase amakom ene nsuta bonkron nyina me mo obi ahye ne anope na nya gro me call na chi no dede ekoso ofie ho no anope na akokora tia ba akwa waka ofie ho nti bro nya me call na otumi fu bebre ne me bonkomo bebre na ofre me memra me call me nim se na se ye dinkra na se no ano nti nka wankwa de ara nka wante ne wa hu no nka ensema okache me no zo nko ntimi anka sa radem fane currency green field ye de ba me so so woni ko nanim kakra o twemu aduoson but I say ono pe na aka na ofie ho ye na 90 no na enya hwe nya me nanim ne oye nti mon shedin na mon kafra adaroma ye frɛ no so ne yemra enuro givers mo wo adwama so ne ye woni pedu mu yo nti sister fia mema obia akoaba ene ache emra Adom TV so na ye kwa ye ba nyina no se nipadua na hoden ni mu a adwuma bi ho a wo se wo ye ontimenye ene nti na akọ Germany man no mu a wo mo ehwe experience na akokra no se ne hoden no wo experience a ye be for no agya wo aba mu ano a waba no a wo mpadwuma no enti ene ye wo se wo system no ahoden ba mu obi a bi adwuma ndi amanfo gusu bi o enzo nkofo atwa applications atwa nkene be kaza ke bashin mene manfo nya adwuma no ebinye enti mesre wa eya na wabusu immune system no no wonya hoden mapa obetimi enya adwuma bi apese oye no aye dumre bi a wankasa nko apo na oye wa adwuma enso na okọ adwuma so awia ba okakra na akodi aduane bi a obafia na waye boho wonse wo maso krema na waye bibie wo ho yade aba betena so at once aye ohwe a enye ye enti eba ne sa wohia immune booster de ebeboa ma sojafo nkwamo na woni padua mu a ema emoja ne ye adwuma enti no ye adwuma na wonya ahoden mapa adidi adwuma no e wo se ope se aduro no bi enemo se aduro no ebi ene give us about mixture we no eye immune booster eboa wo esiesi oni padua no wo a wontimi nidie ma wotimi edidi wo ada bi ase omoja aso ate no aye hoya wanim nyina aye hoya wani ase nyina aye hoya no mese wo akope give us about mixture aduro bi na tono ebeboa na esiesi wakone ase nyina so ebema waye obamu obasima bemamu ya wonso okọ wadwuma so a odi ahoden ene beko obi ono ma wakoda emra woda no wonantem enso ne sode mu no otimi sode ntem edekọ adwuma so ne nyina gina sa ne immune system na ahoden ewo mu obi a John dis channel John dis yade no de enye kora etimi yew ema sebe wanhwe a ye bebo yade bidin ede amount enso ebi a John dis na ache wo mekai bra ye wo school mu no na krachi bi wono John dis na che no nti wono ankasa wowa oye nipatete adeda na John dis be che no uhia no a ase wo wu ani ne mfenka se de yiye ene ni sum temu se de wa yiyi no a na chese awra hopa nti John dis no se chirewa ebi wo wa etimi to wani so na aye yellow ebi won so a wo honam no bon se aye hoya te sesebe de eye powder bi na asra wo no memma sa yade no ema meteteo kope give us about Mr. Adrian Binatonom ebra eyi ne ho adie no a na wahyase no no to aba akomienu ne me ensa so obonse ho atɔ ebetu yade no asekora yade ba akonso ewo hɔ no mo typhoid fever enei eno no yade pa etiti nipa ewo kurom ha sanse nsu awodo a yenom no enye nsupa obi asode oso wo ye sachet water no mo de aba ye nso yesika enso to mo de ani ntino ne akwa akoto sachet water bi okwa mpo amiensa ye ton miensa se wuyi tetea miensa eye 1 cedi
na yenso ya hoboa nso ya kwankuru ntini akoto anom na ede yade ebre yen efi ne mmoa no wewom no se ko nipadua no emu a wo small intestines no omukọ attack no matutum kuru na adane kuru nti aduane to yemu a na eye oya oyo ho hwe a enye yie edumre bi kura typhoid fever no se ba ebetima atena wo so ama wo kon kura no aduane no wadibi wo kon no nsuo ene wanom bi nti ba ne saa wanwe bebubu aguo ebema wo so ate obeye hoya obeye tantantan yenom give us herbal mixture yade amabobo so nyina no give us herbal mixture ena obenomo na abo asiesie o jaundice typhoid fever ena afi malaria fever eno nso ntontom anopheles mosquitoes na deba mema awon ne wo enche mese wo awon so a ade san wo tetete montena mo ne mo ma no ya monfo mu nwura dem na monhwe mo ho ban se de be ya malaria no ebi meche wo mo sa woto okwa malaria ntimi nche mimi se ebi am ya adwuma broso me bra bonse ma ya no fen eba na sa give us herbal mixture dre bi ena menom wonso bi wa sa problem ni bi eto so mese wo a drugstore ne pharmacy shop bia chemical shop bia ne kotobi woto wi afre 0543 222470 0543 222470 woto wi amese no afre sa number no ye be kire okwan abefa so abenom no ne ntoa dodo abetimi anom na abo asiesie wo obi wonom okwa fikyira moja nyina ntimi made aka no busa wo se ya na ekohene ni nyina no eka nipadua no ma na the problems ebre yen bonso oba kama na fui ayekutu eye abu ato na ade so ye se bi asabe wudi dua sum ansa no watimi aye adwuma se de wankasa ape enei emema ni nya adaje ntena ho nkopedua ma mesum boode ansa no wo atimi atutu ase ma no ebi enya de papa kope give us about Mr. Adre bi na tonom ebe na ne omoja ni nyina sanse akutu kankan a ena ne moja no ebi wom ena afi nim twin so a boost immune system no so bibiri ewo mu ne de aye enu a kire nso no mesra wa give us GC capsules a two infection ase wa wo dwonso a dwonso ni mu apa me enu a dwen se obe wo ntafo no mesra wo enye no kore ebe haw pa wanwe ya ede wo haw kase na ba beto be ma na ase wo ba no mu edumre bi a ensufin bi egugugu mesra wa wo ye oba wo ye be ma ya na sa nsuo no enyan pa ma entra ma entwa so ekotoa so a wanwe ya ede asem na ebebre wo ahemfie wonom ne dumre bi a papa na so wo hene ba ho a ni yegu ni hire a wanwe okwa a wo mba biem hire no yegu aya na enyan pa entubo nse dumre bi a ade bi a ese kosua nketenkete ayayam no kosua aba no na nye yoku no na chiri no a eye grewgrew no bonse na ewo no mudo nsafa ebi on mo ze o me de panty line na hwan na se mu na aye se ye enye no kra eye infection ena de sa how ni nyina da eba kope give us GC capsules enu nie ene ne mixture na tonom ye num ni mienu nyina ebom Food and Drugs Authority agiatum enti we no eye capsules say na tie wo bie so a no wayi mienu anopa mienu enumre no anom na wonom no so na de mixture no so efra mixture we no ebo asiesie ema no wo kwanuasa nyina so ema mba secondary virgin enu ti say bia wo ye oba na ebia mema kire wudi a na se ebia infection enti no amasabe wase kwan no ayekese ana ebia wo de niema bia wo de niema bia hyehye ama ahoɔden a wɔdoma nkoma de ma ayɛ ntena wase wɔnom no afiri wɔnom ekɔde a mese okope give us GC capsules any GC ɛyɛ mixture no ebinom say enete we yɛ capsules na we yɛ mixture yɛnum nim yɛ no nyina ebom yɛtɔn drugstore ne pharmacy shop bia ebi asabe wayi wase wayi wakosua kuman so ama bombs bia ba be sisi so edumre bi ade bi timi begu ho na ayete sesomro no ne nyina no ɛyɛ infection no ɛna ɛdeba wo dwonso na ntimi nwonso a benom sa adure ebi a wo dwonso na ayese ɛyɛ wo ya wo kyem no ane moja edi akire ɛyɛ infection ɛde sa wo ha nyina da ɛba wanhwe ebedumre bie no yɛde rubber beto bɛmam ɛne wo bɛmu ɛkokotomu a wo mɛma no amutie mie no yɛmfa rubber kra nto bɛmam wo ne fie kra tesen ne yɛde rubber ato bɛmam ede ohaw kase na beba fie wontimi nkwadwuma nkoye adwuma na mpaso adwuma no nso kra anya de se obetimi aye kope give us GC mixture ene ne capsules na tonom yenum bom ebeboa na asiesie ebeyi yade ne afiri entini mu na aba abedane dwonso ene amaman ni moja na afiri mu akọ enkoto bibia amfa nkohohoro ba bia anwene se infection no ebekọ infection no ohuru anim asante ne de ebefiro na emunu de ewo inside no a eye problem no enya de se befiri ho akọ frɛ 0543 222470 0543 222470 yaton drugstore pharmacy shop ne chemical shop bia wo ho nso na udi ntata so wo ye oba opanie ma ye hyehye bobobo so wo ye bema wo hye niema bobobo so ebia niema no kra nso nylon enye kotena mese wa ebetimi ama infection atena so ache mese wo si udwopo no ana opantena fa san awiem na awiemum na wo hye nso a ebetimi ankafa ayon kakra fefa so na heat enkom 0543
222470. Your friend give us GC capsules and give us GC mixture. You know, nimi ni nyina bom. Onu ma beboa na to infection ni nyina asiama. Pharmacy shop, chemical shop, and the drug stores. I hold we Ghana nyina no. Obetimi enye bia to. 0543 222470. Yada say papa give us a center o wahine na hotel nkano. Nti baby a obenye bi. Fa number na said da wo kano no mo koto a o ma sure said obesi anomedro no afa. Yewie na abusuen so edi won awoda. Nti happy birthday enko Emma Ruth Coleman o Sunyan. Ruth Coleman o Sunyan. Na ebusiani nyina na wish you a happy birthday. Na from our big sister Mrs. Lydia Ofori ene Coleman ebusiani nyina I wish you a happy birthday. Erade nhyira erade nya okese. Oma osumfra Adomu enko Adomu. Happy birthday Ruth Coleman. Na fe happy birthday nkoma Pastor Alfred Fosu. Pastor Alfred Fosu or Cornerstone Baptist Church, Dominic Pillar 2. We be for Chiame Hope, no de ma Pastor Alfred Fosu war Cornerstone Baptist Church, Dominic Pillar 2. Erade nhyira onyamenipa, onya okese enwosra na nya kese. Na ochidifo nyina nso enye nhyira. Happy birthday. Enkoma yenyina no so na yem fancy. Na mambo atma ye krado wo cafe banwa. Ene community bi pa wi afaje wani so eka ho. Ti ma me ye krado a ye ko cafe banwa otoaso.